Oh, say, Mansia Hano. What's your menu animal for? Mumbatina and Chaman Hunsia. Say, Obama Santa Francoana. Two for senior 2 for a whole holiday. Before I'm a fine fish here at the Union, say, Obi Amra, a mamrani and money and fine so. Now, Obiam for Metre, Nisu and then a bobre, and General Ranyas and Petra. Say about the true Nahano, a dinner when you moon and Casano, Bimubas. And only 18 men was a one, maybe so we no man born, said the boy and one on one. Jefferson nobody in common, new Omuni pursuit, Omuni Percuno, and never mamma no money and Casapa. Sikamona, Yanya, or Penina, or do woman anymore. Na yene nkobon nkobon prempren minimini din nti mebisa na afi ya hyenkobon na se Miriam pacho wadaroma ye mo akwa abanya nsa boss ya wura me pacho na apomuti sei ya mi adaroma na udi ene udi bre title ene den medin ane Mohammed Lambo ma kwanjo din ni tintan wakati yankan bom na yan paja tentan wakati yankamum na yan paja I was ya 80 tentan wat yankamum na yan paja makase ne bebia medru bia meka mo kasa ne bi enti kasa be pote na moka ya ka bi mo ba kasa ya feel North East region etifido epoye emantem enti okọ esa northern region kane yatiti timu ene ade na wo mo na tifi edo epoye emantem abo ne ani be kase enti mo kasa no se me pese me kase akwaba ye be kan se wo mo kase okay obakan anyinipo eye akwaba ewo wo mo kase fire ko wachi kakra na yentie mabakwasem kakra se obetimi aboaye a eyedai ena mo ba Ghana na mbapie asante a ene asante hene efra mo nso mo de mo nyam na beta ekiri ndase kwanya ya fa so ba Ghana de yesi edi akira Ghana ni ha yanyina afre baabi ana e baabi Osho mokura ya free Central Africa no ha na ba ya nananum amo me se de ya ba ya kunya ya basua bunkurugu yoyo ya basua bunkurugu no ana ya di ye ya kulo kasa e wo ho no of Israel gen aye bi mobes konkombes wan police apa Israel gen kaya ho womususu ya kusasi bimwabana ane buzanga fo ane enwampolisi yanyina na eka bom ana yeye tentan wakati ya ka bom na epaja akwanya na yempeja iti mo hu wachire mu amye nkwan yo mo fa so a omunyina ka bom ma kasa ka nse tentan wate asechire ne se yenkamu ne yempeja no ebaaye ane ne wadaroma asante wo bepie mu ahanso edi be sei me ameti hai me ba asante 72 afi apem ahankono adioso emienu 1972 ena obepie mu ewo asante mantem hanu na yese ekọ akiri ye pa ono amu na wonananom nso ebepie mu asante mantem hanu eye den na dem ba asante mantem aye pa de okay otifa ko otiwa de so ya nananum ebedi pa ana asante man ewura ane sabi na ahimfo omaji atum akwara so opie akwaduru fie bim na ni kan oka ho ana ya baka ha okay ya baka ya baye tumfo nananum okay otumfo nananum se yehwe ne ekoso ya woni bi kasa ebi se ayekora ye kan ho na asante
ɛko ahodo a wɔn kokon yɛ abrofonom ene Ghana mem hanom kohodo a ɛkon yɛ ma asante kyekyere bɛyɛ asante no yɛ kora yɛ kon bi bacho mo nso mo wa abakɔsɛm sɛ bi wɔn mo a mo boa asante akohodo ni bi ana ya wo bi ka okay ene kyerɛ kakra ya ba ha first no ya ka abusua menu bom a ye guruma ani bi moba yani na ye tumfo tu adia ba kiama tumfo ko a yana na bisa ya bo anwam ya hunse akina kwanto anya an aka ce wo mse wo munya abutre e wo mu anan kwan ba mu se ahoya an ya ka kire wo mse kwan da ho monko wow nese munim efom ebesunsumu a enti se osetutu a ochechira santema na be kokon a mo na oba mo ho na mo bosediem ebo anwem erehu se ekon na mo ko no emuye o mo ko ebetimi aboa ana se enade ni kwa se mo ko sa akon no na o mo tie ni o mo jai kon no enya sa enti ye beka se besunsum nyuma asante ko kase o mo ko ye o mo di mu nkunim ene bra na wo so mo ko nyina mo ka ho bi na mo kire bra na wo so mo ko a o mo de ko enya sa wow bi mobani anu guruma yeti se mfanse mfanti ani sevi nzima okay enti uhwe gurumani pie etukwanya owo anyula white kudukuro ba bi anwa wom okwa na ba bi obetena abaya anwa no mu kwan wom a obakwa kwan ni mu a obeda nti saa bi moba ya jumana no titi ya nananum omo ajumana enne ya me no kase sa tumi no da so wo mo ho tumi ni de senior santi de insan ne de ya de wo ho ya wo de sumu saa mamble meni aji se do si ya no se se de asante de ne nseye no anzo no mo so de no e wo ho no mo mira ni me mmisa we ye enne so social media na ready enne ne mafo ni bi aba ya no mo pese o mo di ntitimu beto asante enne mumu binumu entemu a eya na wote wona hu bi sa asai na ta ba kokore beto odwa na sabie kronto opemso ete ho na oba mentifido mantem na satem ntokwa ne ade a opese osiesie video ne nkrofo aba na omo ka ho nsem a enye e mo pese ede otitimu ede ba but o bi bisa ya na sai na ya na esi eyo me hu sa kra de na me hunu de amenye me hu sebi ya nipa ba ko se ya bibi ba ya nyina ka bom kwaku agi sa ade an ba fie ti ukunji ade ba fie ba sai no a ane wanku anje kura nankae nti ya hundie empan ka bom nko ande kura de na me pase obabe mi na machi ano mi jawa me yakọ ye ka se kan Asante Kingdom Asante ahenie yi kan ho asem ye bisa se na osi hu no a se na obesi a kire mu afa membom de Asante abakọ sam de mentumi me ka ahenie nan kasa no the kingdom ye ka se otumfo osei tutu ene the Asante Kingdom no se na esiti a se na wonim fa oh de me hunu Asante Kingdom efa no Asante edonipa Asante pa sebi ahoho Asante gi ahoho yana na tumfo na dawrma o se mansia ha no wo se menuanim siremfo mombatena ntwa me honsia se go ba ma Asante fo nko na nti tumfo sine tumfo si do ahoho ne de yesi yeyi na ye enda ade abasa te yedi nyame anu nkwantintini na nyame nsam bie na adwuni nka ho na won fa nhwe ahoho ne nma okay medase obeka ne se ewo bimu nipo awusia mene yenua bimu ba se omo panyimfo panyipa a wodi wo manim owura Muhammad na yede ne bebo nkomo ya tie wo maba kwasem kakra ya tie di omunim fa Asante ene nne senti a wo mo ha e wa hanom yede mbesi na ya ne keje bia bia ofro no ya beto aso dia mama aha enyansapo kasa mfonyini e mamu nyina mu ene hwa wagye ahenewa
denti ne ebube ne bre ben se ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie firimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye bi tontonte ye no sane ye fa nyansapo aboa ntaka na mane ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa Sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya